Você abre o WhatsApp. A desse na copura, o beto de uma calma. Yetrahana, Yaya Babri, and Yana the Fufro, Yayi, Ifisiade, no, Eminent. Or this Piara, and no Croboni Ben Piara, Infini, and sorry, Kissing, with you at the Butu, Rap in your mind. And I was angry. Okasaka said me today. Also, when it's helpful, I saw the Mikasa now. Betty that what in the corner open. See, Kuku could be China. Yɛn kai yɛn akɔsɛm yɛn mɛrɛmasɛm ɛwo di ɛbɛɛ mu nkonyim di ɛbae nea bi abɛtete kurowa a yɛfrɛ no Kuropɔn na akyekyere wo ɛbɛma no nti na agyina ha yɛadu ani nɛ ɛtitiriw ɛgyina hɔ ma Basra Safo, Osia de la Dudan Quenti, then a president, a Kuropɔn. Now, Faye, one and now, President Bagwaki Council, Neglect, one as a Siapon, and getting in Chachawa, our Brom Sra, Osia Dombari Tom Yesu, and the Musica. And then, I look at my Kristo bɛtɔ amane na amane na ɛma Kristo ɛbi tena esi ɛbi oku ɛde nidi ɛna nsɔresɔre a ebi ɛmu sua asɔfo nkyɛn na wɔnfɔ ku ɛne nidi ɛma oku apoma na amane yɛrekutu wɔ ku apoma dan ɛnyɛ ɔsi adeɛ yɛ adan ɛnyɛ mpakanfo adan. I don't command any other you. I'm a you, man, other. A young Musia, a government. I ain't Sassia. You read out your man, any see a way of vanity. I said. Young impossible. I ain't sent the American, and I am platinum. Na mfaso ya maso sanse yɛn no yɛ mma yɛn no yɛ muda nti yɛn sɛ yɛti ɛde gya wotiri ba nyaya yi ɛyɛ adedaabe yɛn bɛyi consent yɛn bɛyi magic ɛmo yɛre kae mo sɛ nnɛ okurabeman ɛne pɛmfirihyia ahɛ no ɛnɛ firihyia ahɛ no ɛwɔ fitaa sɛ powder party concert ano ɛmo yɛre kae firihyia ahɛ no a okurabenyini ɛna akɔfo wɔde wɔn nsa ka abogya wɔde kyerɛ ɔman mpɛdɛ sɛ ne ɔno ne sɛsɛde aborɔfo a ne ɔkura tuo ɛne bombs akɛse rocket akɛse kura ntina nyina ɛne santema no ankoa ɛne nɛ ndɛ yɛnke sɔse ade no wayɛ bi ɔporo ne mpade ɔwo so braase adwuma mu na ɔma a ɔsantene bia
nyina awura brand sɛbɔ tɛw ne ti gye ne suman ɔfrɛ ne saserɛku ɔne otutu ne nam ɛne ti ne twotwerɛ yɛnkae wo na wo Bible to yɛn mpo bi ɔsɛ nyɛ ɔnim na ɔreyɛ no wo sɛ ɔnim no Bible kasa tia nyɛ ɔnim na ɔyɛ no wo so sɛ ɔnim deɛ bɛgu yɛn mu no Bible kasa tia ɛne maa foto ne sɛ ɔyere bi bɛgyina agua mu ha ɔsɛ obiara ne ne kae mu yɛsɛ ne yɛ fata wɔde kyerɛ wo wɔde kyerɛ wo wo ne wɔabusua no wɔde wo ba operate within your ark of fire. The wisdom woman. Ɛnɛ mene kasa tenten menkasa mma me ho na mmɔmpikyerɛman adan mewɔ tumi bi ne kasa na ɛfi kuro wura ɛfi ɔman wura ɛfi ɔse adeɛ yɔ na ɛti na Amerika mɛsrɛ wo monni wansrɛ akyi na mabɔ mu bɛɛboyere ɔbɛtua amane yɛbɛtua aso na amɛyɛ dede yɛbɛyɛ nneɔma mpɛ wofa bɛnumune wabufu pɛ ɔbutu yɛademane yɛbɛto eyi ɛne oyi a eyi gyina hɔma ade na oyi gyina hɔma nipa nti ɛwɔ kuro wurafo ɛwɔ adese ɛwɔ mamba ɛne ɛwɔ amanfrafo ɛkɔ sukuu wɔkyerɛ eyi ɛne oyi ɛnɛ yɛne n'ahemfo yɛne nyinaa yɛka wei nanso kan mɛhyɛ ɛho bɔ nnomaa mpɛsɛ ntia mmoa wɔkyerɛ eyi ɛne oyi wɔn ankyerɛ yɛ wei yɛnɛ yɛn aman no ɛyɛ daa no nsɛm ɛnɛ sɛ yɛte adakutu ne yɛnti ase a opi apema no adi saa adwuma yi mfirihyia ahɛno ni Kristo ɛyɛ baasirefo ɛbɛkɔ adi a wɔdi ka kɔ kasa ho wɔbɛsua awandeɛ o ɛno ne yɛn dapadi yɛde yɛn dapadi no ɛna Kristo de yɛn kasa ho yɛgya adae mpani nkogya adae na yɛbɛdi adae ɛnɛ mbutu adae kuahoro ɛnɛ de no ɛyɛ soronko bɛsrɛ bebree bɛde kasa ho da wɔsi ɛnɛ mbutu na adae a ɛtɔ so mfirihyia ahɛ no okuropɔne biara nim sɛ mbutu adae a yɛnyɛ dede ɛnɛ yɛrebra bayerɛ foforɔ bi ɛyɛ bayerɛ no wɔsɛ bayerɛ busua biara yɛrebra ne bi kano na adwuma yɛ nti ne yɛni bra ɛbutu adae a yɛde bɔ ho ba yɛmu bebree ayɛ pensions nti yɛwɔ bere a yɛde bɛwurawura mborɔm ɛne ntokuru yɛ fiafi sani awon kyerɛ ɔpɔnfo bɛnka ho no saa so na ampamba ɔnkyerɛ ɔpɔnfo sɛ kasa tenten ɛntɔ kɔkɔ deɛ na bereka kyerɛ mu nyinaa sɛ kasa firi nkye mu so ne nyansa
Yẹn sua dia. Na mo me sua ye. O promise do the right thing. Yẹn sua ye. Yẹn prepare for me. Embraer na. Amani. Ọsẹ abẹ́rọ̀sì dédé yẹ sábì ẹ̀nẹ́ káyé gyina yẹ sẹ yẹ fìfìá na ọsẹ abẹ́ ọkọ̀lù fìé na sábì wọ́n sì náà abẹ́rẹ́ wá tìá àná amẹ́bí apẹ́ni ní kura adam ní àjọ̀mọ́ náà lóògbé náà lókè téyì pa bẹ́ẹ̀ mọ̀ fún yẹ dùn fún ẹ̀nà ọ̀nà abúlé fún yẹ́n ní ìfẹ́ Bẹ́ẹ̀ sẹ́ wá pàmò tẹ́ òbí o, sẹ́ wá ọ̀pẹ́ òun wá sẹ́ wọ́n ti ní wù. Yìí wú ọ̀pẹ́ òun wá sẹ́ wọ́n ti ní wù. Yẹ́nì yẹ bẹ́ẹ̀ ní sáà nìkan ní bí sáà bẹ́ẹ̀ sí. Ẹ̀nà ẹ̀kọ́ ọ̀tùkọ́ àmì ayé àdìfọ́ láyé àbọ̀dẹ́fọ́ ìdí ẹ̀nà mi sọ jẹ́. Mi nso lawyer, mi nso police. Ọ̀gbìn mi sẹ́ni pọ̀ wá kúrò ẹ̀kọ́ court. Ti wú àpẹ ọ̀tún yẹn náà sí láti tẹ̀ ẹ̀ma ní àpò. Mi ní kàfà títí bí ẹ̀bí àfi bíara ẹ̀nìmùkúrú yá ni ehu yẹ ká ni ebe sia bẹ́ẹ̀ bá mi yà yẹ ká ni ebi ẹ̀sẹ̀ nso à ẹ̀sẹ̀ ma ti ẹ̀ kutu àdá yìí ní ẹ̀ kutu. Mẹ́sìrẹ́ ọ̀sẹ̀ àlẹ́ yọ. Sẹ́nà yẹn adà bi àná adà ẹ̀mútu ẹ̀dù nẹ́ẹ̀sì ẹ̀wọ̀ sumami adà ẹ̀ lòdì adà ẹ̀ bẹ̀ sumami na mamuna mẹ́ni. Mane di kanda, jaga yo mana mane dia, ya kan naya nanti saya bahasa ni, nasional di bahasa nanti saya dia kan, dia mane kucat, saya dia yang musukru. Nana mereka sana maka saya mau pencet. N'ẹtọ ẹbi a ẹbubu si nsu asosọ ọmọ wa ẹyẹ afọ yẹ nka mi nya bi o bẹsẹ abọbọ yẹ afọ brodo wura daba. Kroni ọkụma mbẹni bi o. Kroni ẹyẹ ọkụma mbẹni bi. Ẹnyẹ ahọhọ. Ẹkọrọpọ mọ di. Ẹkọrọpọ mọ akọsẹ. Yabẹgyina mẹtena abẹtia n'asẹsẹ. Yabẹtie bọsi mu ká. Nanya abẹsẹ nkọ. Ampanisi mofra batie na den kare adabutu ẹyẹ nkọni
And your concert party. And then you can never be you. I am down. You should have knew. You get a bad winning day. Men and I can plan that. Or your mother. They met him out from. I met from her. Hey, fish. I feel the message. You were no parents and no king, Grandpa. They told you the mountain. What from America? I put you young money. Oh, sorry, them man. This one money. Oh, for people, sorry, them man. Oh, young money. I don't hear about your opinion here. Yes, yes. A wonder woman. Let's sit down. You want penny? You want it? And you would. And then, very tough to me. Ready? I'm the make a bag of those. Now make a bag of Congress. May the bottom be found. And the because pay. So we are in. So we are penny. So we are comfort. So we are swimming. So we are capturing. We are so for. We grab in the same. Karina. I don't say that they are saying, Lord, you are my oh, actually, I told the tea. Who did it? Somebody know Ghana, Obesia. Bound for us so for a big is a bit here. The problem from Granny. The more crop, Yara cow would be was he could do a sunset or every take or move upon I say, or Babuki. You got me and told you, look, Yara no comes on one say, only to it's well moved to grab in at the root. And my money, said, Bible better Bible, I'm out from Christo, and I am so many no. Bible, that's a sound through the young family, and money said, Fata. When you are my home, the better running money. The better of some or swooning and then you deny. Look up in what I want. Because I want to say, oh, what's the number? Oh, come on, I told them, yeah. As I said, no boy, yeah, and I'm young, baby. Are you this year? You are the same wolf. Oh, you're this year. Now, I is the same healthy. That's some woman, that's some money, there's some man, and we have a son of it. It was a two, you would do Nipo, you would do one bed, what would you a man? Grow one penny, I'm not hearing you, and I'm ready, not hearing you. Then the bow your this. So, move that, don't wear my near. What can you sound from what is? None. Very comic as I share. We are busy. Never be Yara. Yana man,
wɔbɛtɔ n'aba nea wɔka biara ne mmerɛ biara a wɔahyɛ biara no ɔde ma bɛbi fɛw ɛsiane sɛ yɛteɛ yi oni te bɛn ɛwɔ yɛn nkyɛn nti wɔmmɛdi atepɛnko yi wɔafa na yɛ ne nsu a bɛyɛ fɛw bi ɛnɛ ɛredi tumi kore duwe a wote ne sɛ tumi ekura wɔ no ɛne okura biri de yɛn nta na ɛyɛ asɛ na ɛyɛ ayɛ bɛnia wote ne toto ne mmerɛ ase bidi okura bɛn nyinaa ase ma mo nyinaa da tɔkye deɛ ɛka wo biara a ma nka no me ne wobɛne nyinaa yɛ menkasa nnome obi na memmɔ obi dua na mmom yɛsɔre fifia ne ɛkɔ a wo a wonem yɛye na woanyɛ no ɛnyɛ nnome ma wo medabase ɛdebe kasa besia na bɛsi so gyina bɛsi so wokɔ baado no a yɛkɔ bugu nsa ɛwɔ nkae do ɛde nkae bo so okuapene ntam yɛka wie a yɛgu so nsa guambɛdi fɛw nti sɛɛ so ɔde baa ne nsa ɔde baa yɛbɛka ntam na mmɔ mɛde hyɛ mpani bɔ mɛti sɛ ɔyere biara asi nkɔmmɔ a wɔ ne fi sɛ obi aforɔ na abutu na ori de mmɔ no akeka wo mu de a ɔte ne ko ɔne ko ɛkyere ne dua afrɛ ne mpani anim yɛde ne mogya ahohoro yɛ ɛdamase